Ene aye humumu bosume no ne da etoso enkron ewo afimpinu ene aduonu miensem June 9, 2023 na ene fiada na Green Ghana Day. Sa Green Ghana Day da Ghana mpanimfo ne aban si ho se yemfanu adua enua ahodo ornamental trees ene non-ornamental trees yehwe na sɛdeɛ mpanimfo ahodoɔ de wɔn ho agye mu edua nnua no ɛkyɛ sɛ ayɛ nika ayɛ ahomeka paa na wohwɛ ɛnɛ ankasa 2023 dwumadie no ɛyɛ Green Ghana Day no botaeɛ yɛ ɛda so a ɛyɛ our forest our health na kyɛ sɛ yɛn kwaeɛ no ɛno ɛyɛ yapɔmuden anaasɛ yɛn kwa na ɛnɛ ne yɛhwɛ anim sɛ His Royal Majesty Asantehene Otumfuo Osei Tutu yɛ ɔtɔso mmienu wane aban mpanimfo ahodoɔ bebree ba Royal Golf Park na ewo Kumase na wɔn aba bedua wɔn nnua no ɛkyɛ sɛ ceremonial planting no ɛbɛkɔ ɛwɔ ha ɛno ɛne yɛhwɛ kwan sɛ Asanteheme wura ɔbɛba na wɔde ne dua anaasɛ ne ceiling aba abɛsi na minimum na wakata ɛho na yɛhwɛ ne mpɔmpɔnso a ɛno nso ɛbɛkɔ akoduro saa dwumadie ɛyɛ Forestry Commission and the Ministry of Lands and Natural Resources wamo ena ehye wono nsa anunti onumunyamfo Samuel Abujinapo ena afia Asante mantam sofo onumunyamfo Simon Osei Mensa ena Asanteheme wura Otumfuo Osei Tutu otoso mienu wono mpa ene yehwe animu se Kumasi Royal Golf Park womo ba bepie mu na empanimfo yi aduaduo mu de na ceremonial planting no koso wi a afei na the whole Ashanti region yehwe animu se obia so betumi akwaji bie na wakwa akodua wafikyire o waboboa no o baabi a so wafom a wo de kodua ye hia ne se obedua dua no nemmom se wodua ya amoni nkɔ ho yi papa se obegu asie nsuo na obomu ani akɔ ho na dua no atumi anyini ne sa sunti sa dwumadie wei ɛhyɛ ase ɛwɔ afimpinu ene aduonu baako mu mekyerɛ 2021 ɛna hyɛ ase ɛwɔ man Ghana mu Asante mantam so Otumfuo Osei Tutu otoso mienu odua bi wane ne baba yiwa ya ode na Kumasi yi papa wone nso dua bi yebekwa akɔhwɛ 2021 enua no omuduaye ɛwɔ Royal Golf Park ewo Kumasi no yebekwa akɔhwɛ de aduro na yahwɛ afi nso omudua yebekɔ akodu Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II for honoring our invitation to lead Asanteheme to plant trees as part of the activities of the Green Ghana Day. Your Royal Majesty, when we always called on you to launch the 2023 edition of the Green Ghana Day a few weeks ago, graciously, and we are very grateful for your selflessness and commitment to ensure the protection and sustainability of our natural resources. Your Royal Majesty, this year, the President of the Republic has set the national target to 10 million trees. This means we expect to plant at least 10 million trees on this day. And Asanteheme has always risen to the challenge, and this year will not be an exception. As we plant the trees today, let us make conscious efforts to nurture and grow them to maturity. In many circumstances, what we plant are neglected and not catered for. And for this, it is very important that we nurture them to maturity. Your Royal Majesty, on behalf of the President, I wish to thank you and Asanteheme for your support in the fight against Galamsey and your desire to uplift the image of the Asante. I wish you a very fruitful and successful event today and beyond. Thank you.
Let's go planting. Let me stop. Anytime engineer tabu moving. What is your shape up?
Say Otumfuo apa hontuma ono na dua no de kane eno kire se ye nyina nkambom ye nkoto aso ne enua no ya gase eye forest office bia ewo Asanteheme ha no okọ no ma obenya dua na wakwa kodua na enye se bia no pa bia wotese nipa udua enya se obasa ahwe no so ama no watete no na nkakra ogusunsuo ama na nini na wanya ne sa obewu ntini na hu nya se ya behwe nnua no ama na nini afie atwa mu no Asanteheme Ghana eye regions ni na Asanteheme na di first Asanteheme to be almost 6 million the dia 24 million Asanteheme kwa dia almost 6 million and no kire se Juma Asanteheme de yaji atumpa na mo didie se Otumfuo etachirenti na timi ko yesa no enti Asanteheme ya afi asimo se bia 2 million yasremu Monsore waka na mumia 2 million ne mai so de beya ibenya 10 million se nkakra 2021 2021 ne 2022 nia ya dua die ayeye etiase no twam 30 million twam 30 million ahaya ya ba ya hu ese 2 years de dua ya ne kurukura ni wa ewu ne na kire se yagire yehoa ne ya mfaso ebeba eso ne wiase ayeshi ya climate change eba ye ni sika ebesesa ka asako electricals na mum de betima ye any nature based solutions sankra ya ebehwe ne adua nnua na atwe from aboni no ama ye from die na ya nyire ho ya nhye nkola na so enka omo no omo so enfo mo njim so mo ne ya that da obias media for and central for mobile mumbo da guru say ya amaye Ghana ani da so ho ebe nyina nsia ya fatu ye ho so edie mi aye hu se ewie mo hye na bafom kakra e de ewie mi hye kese baaye ye nso nyina rewe che se o haw kese mframa aye ho nyina no na che se enya dia ekoyi enti enya twa de e do haw kese abreye na ewo ye ni so de hu se ye bompa se ye nyina bitimi asanka bomu na edua nia no na de mframa papa be na etina homo papa na yinso a ewi basa no yinso nyina so tino ne nya yinso ko yen so ano ne edi kan nyina nipa enti se court ni ho anko bia be no pe enti ye no omo mensa ni nyina ne yensa so mo edo court na emma no odi ye nya nkrofo bebira ye do mako court aban so ede emma na ayedwuma na me edi bia kotukum yo sese bia se fan ne bon kokose mo nya sa bia nso no ya ni nyina enti dudu e nya omo de wo ba ye records mo a em se ye de emna no yedwuma ama emna so enomudi ti ende ye Green Ghana Day special message and ye me kan nyina se de obo di se Green Ghana Day no se ye nyina pese Asanteheme ene Ghana e Green Day a ene mesre obi bia se Forest Commission officer e was Asanteheme mo ano obi anko na onko peke at least bia baba akọ no nko bia na obi a se de nyina anim no e de emfaso de be brɛ ene e de a yeye ene de a yeye eye emfaso de be brɛ se e de apomdi kese be den e be brɛ na intinya sa de ni nya hotontra Asanteheme mo yenim se yemufra so eye ye future leaders enti se ye di nuaba nuadua e hye omufu fitiase ya ombenyin no na ae omusuban otwokra no anakwa se de okodidi no nzu eto de a ma menko peduaba na menko dua enti yebo mode an se ye di sade be hye mufra ni etim na bimde nyina nso ema ne musukura anan ibi kura du ba bi kura na nso ntoye kura no a ne nso da ebitime bia na ya wotan de bia na yenya green no nti no ne ade a yebo mpa se nti mufra ntitru se de be ya ini ho a omo behu emiadua so mfa so temera
besi da samio. Yansapo when in now besi da samio.